Mema obi akwa baba OB4GTV the name still remain on both for back and na ye dafo frere de amayen akatere mada bodwema moja AGF fisane na ya seda na wose de ma okase no glory be to you say wa subscribe to OB4GTV meaning say enkofo say data de hwe ne ma bone but wo anya me ehirawo awa ye woni munyamfo wo say o de onko hwe sa anya mafo no o de wo behwe anyame asem de a na ye ni so de waye no me ma nsam nya tenten no me waka me guest OB4GTV Prophet Nyankeja and a woman sending fast so now I'm sir Bonko evangelist Akomia yes o did Anna Mirevi much Krana yes go for Pacho answer na mechi an yamon pai ora yesu ye da wase yeso won manyam ye okase ewu a wawudi agye yenkwa na nka yenso ye ne hwan sa wonam wadom no tumi so abie ekwanya fefe ti se di amaye papa eje adwuma de sha wonsa onkonkon ye da wase so abetena wagam na wudi hinne no ama abasa kase ne so obibiala wo hwe papa so how ni amanie mu a miwura ansa na program be kwa wiye no na ne how ne na mane waso ye no inhira no so watie e doba Yesu Kristo din mu amen. Amen. Anopa ye tia obi biala wo hwe OB4GH. Eradi Nyankopon enhira opipiala. Se wo de wo band e de hwe. Eradi nhira mo pa e ka mo bo OB4GH ho. Eradi nhira mo nyam kese. Me tia obi biala wo Yesu din. Sia da prophet also chia kakra na. E fa kwanya we se so chia obi biara. A onya kwan na akwanya. E hwe OB4GH. Pobi be bia obi an chia. Ana asofo a omo ba bibiara omunya kwan e support dwumadi ayedie erade show bibiara erade show bibiara bia na the topic of today ni Christian today me busa wa wo hweme no enne ya setena mu a ese Ghana ye Christian dominated country no e yo fe ye tie na ekoso wo man no ye sori a eniema erade ka ase ye meye no ne ye ya na ye Christopher eno ne ye ya na we na me nua ba ko de akona ba TV ade asemi beto ho na asem na tache makoma ana me ye say OB4GTV and now what's here discuss that topic no what's the common sense and prayers the topic of today no common sense and prayers mommy enko na yenko tie asem no common sense and prayers mommy enko na yenko tie mo de mommy entie asem no audio no kakra from yenuame. Keep on just praying for everything when he expects that. Unfortunate sense can do, you don't do Pia. Listen to write some motivational speakers. Maybe who want to say motivational speakers. Or to motivate you, Emma Unya Sama Walker. Why? Not the Bia to Kotoku. Yet, someone Oka, a video. Wait me to comment a good video. Nasi. Tinsen Walker. Hear me carefully. What common sense can do, you don't need prayers to fix that. What common sense can do, you don't need prayers to do that. So there is a place for prayers and there is a place for common sense. Unfortunately, most Christians today have replaced common sense with prayer. They have replaced common sense with prayer alone. Let me redefine it. They have replaced common sense with prayer alone, and they think that everything must be solved by prayer alone. It is not everything that must be solved by prayer alone. It is not prayer that will put on the marks on your face. It is not prayer that will ask you to use sanitizers to sanitize your hand. It is not prayer that would ask you to wash your hands under running water. It is common sense. And so sometimes God gets baffled when we keep on just praying for everything when he expects us to do the things that we are supposed to do. We need to work and till the ground and generate an income. And we fold our hands and all that we keep doing is we are praying and praying and praying and we're thinking that prayers alone can solve our problem. Prayers alone cannot fix our problems. If indeed prayers alone can solve our problem, Ghana, we pray more than Japan. We pray more than China. We pray more than Germany. We pray more than Holland. We pray more than most of these countries. Still, how come our problems are still the same?
common sense and prayers. I said, oh my Ghana, yeah, the common sense and prayers, no, yeah, can't boom. Baby, I was here the common sense, no, near the prayers, moon, Nancy ho. Nyanko Price said this in my so for also. Nyanko Price said this in my say I'm found some. Common sense, literally say Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yam fa koya adwuma. Ne yenya bi. Na adana tosun siano. Yam fa mra awrade ani because o say awrade obi nkwa awrade fie mfa nsapan. Kwabra ne ti aso the Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday. 7 days in not aso the me busa o say. Obey there wakọ asori fie. E de bibi akoma awrade. O my Ghana be ye a. This say ye ma common sense ne ye adwuma more than prayers. I hope I say my papa make any. Me mama say me the prophet nyankaja on tell one kakra. Me wan dwiri me because ohun so am nwanwa Adentia. Oyo obi a obofo na da so na so kwa. Yes. Awobutaya Adentia wo hye me nkom. de nja me ka san semwe abesi ene dai. Ade awurade de na di kire me so. Me da se me gankan sem bi kire o se udin obofo na so kwa. Yes. Obi a wo hwe me bia hwa. Hwa ene awurade di ade bi a kire me anadwi a. Anadwi ya. Ena anadwi me mo amane. Na me sorry ye na me me yere kan sem no. No ka jem se e de ne me ba obi 4G ha metimi akan wa because I had a problem kese. Na me fa ko ne we se so chia me rie. Yes. Na oyo ba bi a se me kan no me de ermunyam na nkopon so de ne bre me. Yes. Adentia because on mama dream ba aha se say TV station we encrofo hwe. Na ye Christian channel a nipa mpempem na efa emu aba. Ana me ba ye nso a wakofo de me de pa no. Wow. Prophecy na Erade de no de akyene ma sem from na o man Ghana no. Wakofo sa asem no anso na wodi bi some question. Enti me won dwiri mi mo. Ade am asem mo se ene program no obi a panels mi no ba ma obi a tip of the ebeka. Ye beduru ha ye betena ho na the topic na to ban ne wo. Which is unusual. Ye mom what we are coming to speak about. But net there, ye did two money on straight. I am ngwa. Yes. Tio. Anadwi mi da ho me bo mpae. Yes. E bo be 2:30 na me yese me da kakra. Na ma emre. Na me da no. E da kakra be 35 to 40 minutes. Ana me tin is sorry. Yes. Me tis our voice no. Me imagine say e bia na me yire kra na kasa me ho. Many ba no so me hu say na me wife a dey too nkrom na say why na me kasa. One na wo ka. And e be ye mabofo. Ti me imagine say me ma me tension call the whole person kire me so. Ti ape na apagya me say unim de nti a wo won tetede. Unim de nti a wo won tetede. Ai. Adam si adai was me ni unyankopon me bo wo. Na me mpese obeye dia obi ye na tie dia me kire we na hye ne so afi waka ostati se na wotwe a me di nipa ba se yemfa nso me no e da di nkan ye se nke nipa e de so me e ye da ye Saturday e ya home da no e ye me da Da yemfa nso no e da yemfa nso no yemfa mpeda ni din e ye da ye home da e ye me da Saturday aso fo kokosi ade tie na me okan sa asem no adam si ene nti say me sumu ko say na me ye mistake na o si da yan nyi sa Saturday na ntum ane ne share ko si ada oni asem because oni ye ntem asumdwe ho tie o na sa da ko si ada na otwe no na di nkan do this ada ni tum na obisa mi say enana aka na ye di sum no eduada ebrada ukuada yawada ekosi fiada memenda ni nyina ensori bi dia asori ni nana o sise no ene ni niema a oyeye ima nipa no ye bu ni nyina so ye wie yesu tete no e disturb no na sum say on shira yen onu ole ka say papa
na sanka days yi Monday Tuesday da bia ya som na Awurade so se en som no na nka omo som ni days ni nyina no adenti na Awurade so o se wo de mra ne na na ye na de yes which is true wo se say na de wo de na na ye enti sa da bia re oni pa wo mu bia no wo de ma ne so mfane o de ma ne so mfane yes of course tiani yo yes enti u kin kan Deuteronomy na 5:13 na oba mama na kan am watie enu ti se bra Nyankopon de ma ni pa se fire that way fire the way o de kwaya de fufuro we bunyamie nim tia wow nese se Nyankopon ka che se kwasiada na se yenkosom na kesi be so mu kwasiada waje atum na afedwada enne na kan ne internet se di so asem me ba to wuje nie o se ensa enye adwuma nidi okay wa ban se wo besom no wo ba ye nso de se o di ba ye mfansa pan me ni mo de tapan ba de nanim e na won hwe wo nsam mfa de ne ntoso na che se papa na asem ne ya professor say common sense and prayers ye obabi wo ha ye mompaye eye prayers enye prayers eye common sense be chiro se fa no smas ne hye no na obi anko kasa anko mantasuo anko kan wa mo anko nya covid ni bi ano so wan fa ankatawa no na obegira santoro obe fire de no awu akọ which is common sense Nyankopon de sense na to yetirim so ujeriye enti o ka tia mi se de ntia wa trafie kakra no de tutu ne mane se mimi hunu se me ka chi abrabom no no na ye mi sa hunu se wo ka chi abrabom ono na ye mi sa because of person me different woni pam na on family me family compare obi mami mani pa adwene nyama dwen because onimi from me frase enti mi nyima ni video obi yeso mami mind obi ye na ye ya sofo no ye nyama ni ye dini hamo mu asofo no ye ni asofo no ye ni asofo na dini hamo tieni yo waja tum say mo de a ene ha o tieni ye common sense ni prayers no anka aka mo no si ya ka betama se agenti ni ye dini hamo ana o ka se ye de nani nyina eboni din na ye wia ya ka ken se ye ho kire yen ye ni de ebedi ye ni de ebeda ye ni de ye de betwe ye ho na wode me call reference se osenkanfo se de bibia woni bre enti se wo da ye de sum no a eye kwasia na ne betie na no asem a ene ke mpede ba ko a eye da bi ye be de ka se ne ko mpaibo ye kwasia ni tiri mu po ne ye de bom mpae se ye nyuma ye djuma ye fiduyem se bible ne se wo se we se de nani nyina bible ne se wo de nansia ne bo wiase ega de to so ode home do se that day yen kai sa da wan ka se de sini nyina ne yen sore ma yan kai Deuteronomy no 5:13 na enyin sam no wa cho bible no Deuteronomy chapter 5:13 o ti ase o nti sa wo kan na wo trase na wo se de sini nyina o de ko na mi anima bible Awurade won kokro che me se ye di na mi hwamo ye ni asofo yawo ye di na mi hwamo ye di na mi hwamo ni be bregu ya sori dem ni be bregu ye ndumam se ko mejo mu yiduma aye ni nya mi esira mu nsa no nduma so no mo na bia banani ma bebo afodi abebo na miduma no a ye gu asori dem dem so mo kere Japan be ka say Ghana Christianity is impeding progress Christianity aya mo man Ghana nkonanim mo se wo ye bonsam because konede Japan ka say o man no time e was youth no de koye adwuma no da bia ye ti aso de Monday Tuesday Wednesday men ka sa sori nyu kan sori no periods ni bi wa yenye ne evening 6 o'clock wo ko anwumre kora na ka mo be ya ka no problem ba no pa Monday anopa Tuesday anopa Wednesday anopa Thursday anopa yemisa se wo papa na ma me na bie company ana days ni nyina no wo de ti aso de ma e ka adwuma ne be yi ye de blame ne ma yi no enti man na se me be ka o se common sense and prayers ye de prayers replace common sense adebo wa Nyankopon se wo de ensa anya adwuma ne enidi bete aduane na obokwa kopa aba no se atamo de ti aso de me hiri baba men ka sa aso dan no kotere ma emompa ye montwema no nsi bone go and serve the Lord Nyankopon na wapeja wo no also som bete woni mremu no obo wiase no wa kire se enansie no de to sonson no na fa som wan ka se fa de siri nyina som no be ya se ye sofo ye nko ha kakra be se ye kon one side sofo wo se nansie ni nyina acho me da se pa na ade ba ko a wese ye se no so e wo man Ghana mu ene se
sɛdeɛ wɔbɔ ayi na yɛ papa no itu yɛfo no ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ awurade nyankopɔn so da no madi ɛde kyerɛ prophet nyanka agya ɛdi yi a awurade nyankopɔn de kyerɛ no na awurade ne di nkɔmmɔ ɛde fa ɛyɛ nokorɛ paa sɛ Ghana yɛatena ase as a Christianity ɛna yɛde ɛna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday no kra yɛde aka ho sɛ wɔsɛ nanka yɛde di awurade akyi no ezi a yɛne kwasi adafo no yɛde aka ho na yɛde kɔ ayi asɔre no kra yɛmfa nko yɛde kɔ ayi kɔ parties ho duo ade yɛ no ama obitimi kɔtena ayi ase kɔtena efunu ho sɔre ahomakye no mmiɛnsa no nan sɛ wankɔntam wɔ mkɔkɔ akosi abra wonya ade papa bi amfiri so wɔn mfa nkɔ yɛ adwuma wɔde kɔta ade na abusuafoɔ kora sɛ yɛkɔto akono yɛfrɛ na ade no ɛbɔn yɛkɔ akɔta akono nipa nya adagye ɛwɔ ho hwɛ ɛnansia na awurade de ma yɛ yɛmfa nya adwuma ɛdɛ tɔ so nson no yɛmfa home ɛno ane yɛde ni awurade kɔsia ɛwɔ ne sia dɛm na yɛdeɛ yɛtumi tena se de saa desi ne nyinaa kɔsia mu wɔ nyame fie daytime no ɛnyɛ nwumere mpo daytime anopa ni akɔtena nyame fie obi tumi sise program yɛtumi sise program sɛ na awɔtwe bia na awɔtwe mienu na awɔtwe miɛnsa 3 weeks 21 days ɛyɛ day o daytime ɛne yɛde kɔtena nyame fie 21 days a day na susua mpa sɛ the legend sɛ meme sɔfo no ama sɛ 21 days no ɛna mema mia bie company na wɔn mo a wɔ mi company mu no ɛna sa ba asɔre no ɛna wɔn mu nyinaa gya adwuma no 21 days no wɔn mu nyinaa gya adwuma no yɛ ɛde abɛtena asɔ dɛm hɔ a wobetua wɔn ka wode wa wo hwɛ me no wode ka wobetua wɔn ka ɛyɛ drinks ne yɛ ya yɛbɛyɛ da yɛ sɛ yɛ Coca-Cola company no ɛna sɛ ɛyɛ maame adwuma ɛna adwumayɛfoɔ no nyinaa bɛtena asɔ dɛm hɔ a yɛbɛyɛ da yɛ nti mfasoɔ sɛ na ɛbɛba yɛbɛyɛ da nya bi ɛde adidi enti wono so sɛ nsa anya adwuma enidi awurade na aka ɛwɔ n'asɛm sɛ nsa anya adwuma ni kwasɛ didi so nti na Deuteronomy chapter 5 verse number 13 down sɛ nansia na yɛ adwuma ɛnansia ɛna yɛ wadeɛ nyinaa ɛda atɔ so nson no ɛyɛ homeda ɛno na wɔsi yɛkɔ awurade fie ni yɛkɔsia ɛna na susu sɛ asɛm a papa yi kan common sense a yɛde replace prayers no ɔne ne yɛ adwene na me ne yɛ adwene because ɔsɛ adeɛ bi wɔ a ɛnyɛ mpaebɔ dabi common sense kyerɛ wo sɛ wankɔ yɛ adwuma a wonidi but wo do ayɛ sɛ mɛbɔ mpaeɛ saa sɛ yɛde adeɛ baako pɛ na ɛyi yɛ ho ano sɛ obra adwuma de mfa bi nka ho ɛyɛ nokorɛ but obra adwuma na mfa bi nka ho no ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adwuma den ho na ɛbɛtua ɔka na mmom kɔ yɛ biribi ɛne nyame ahwɛ so de ahyira wo angel the legend pacha wetie mi onyankopɔn ka kyerɛ Abraham according to Genesis chapter 12 ɔfrɛ no kata nti obɛyɛ ni nhyira yes obɛhyira Abraham no na Abraham wɔdɔ wɔwɔ nyɛmoa wɔyɛ adwuma Abraham tena se ɛnkɔtena so dɛm sɛ masesa abo agua da biam ne awurade kɔsia wɔ hɔ wanya ne sa ɔyɛ adwuma so ni titiri no ansɛ sɛdeɛ Canada Japan ɔnabo ɛkaeɛ no ɛyɛ no korɛ sɛ yɛne asɔfoɔ no yɛne a adifoɔ no yɛne a evangelistfoɔ no yɛne a ɛne sɛ so obi ba yɛ asɔfo mu a da bia yɛka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ube wale obi fra brekyire ɛna ɛba bɛware yes obakɔ yɛ obɛyɛ enti nɛ so obi wa Ghana ha na sɛ ɔbaa bi anya bɛma bi sɛ ɔbaa bɛwa na wɔkɔ na busuam de kɔtɔ maame na ɔpapa animu a ɔmaame nua mpo nyɛ ɔmaame na ka sɛ ɔmaame nua timi frɛ ne kyiri adwabla na bɛma na ɔbɛwa no ofiri hene wɔyɛ adwuma bɛ sɛ ma wɔyɛ farmer deɛ yi bi wɔyɛ nantwi anasɛ mpraku sɛ da bi ɔdɔfu ei tibu de bank manager sɛ abuo yi wanya bi ama ɔnabo ofuo yi wanya bi ama enso maame wo didi sɛ wo maame wo ani dida kokora na nanim atwe fia sɛ ba kofuo afuo mu kwan no ɛkɔm de me ametiwe ɛkɔm de me ametiwe me homete me nya aduane amedi aduane no so yɛ nkɔfa free bank Davida ente yɛdɔ enti sai yɛ asɔfoɔ no yɛ nkyerɛ nipa no ma nipa no nnɔ nipa no mfa ne nsa nya adwuma na da bia 6 days ni nyina wote asɔ dem Sunday wo sa de abɛpii so data udidi wie ya sabra abɛfo no bɛyɛ wo udidi wie ya brade bomba ma prophet Yakeja udidi wie ya momla sɔre
me da se ade asofo ade mon ko na mo be me da se ma me ka se me njo unim se Ghana ono me ye ahiafo pa ye Christopher omo mbe ye ahiafo ya omo mu ye ahiafo pa omo okay omo mu ye ahiafo pa ye Christopher adentia mo de ngine ze odi hia de ndie ze odi hia ne se umpa adwuma ye ya na me ka se me njo ye ya asori epon a asosi ga ho adia sofo ye de kono me boa yes okay and they come the software obey bi adi me da se me nka se me nkwa asori o tienzem no me no kan ye me ye Kristo me ye sofo me no ka se me ye prophet me ka no kra kra o Edward ni sa de we tira me no eba me din me ka che ma asori ba se na o twi nyina o mra asori because a madness ye bu na me nimtia ye manya me nunu ho so ye onipa yes adentia because nyame na wo se wo nhira wo edie ba ade na wo ya wo hweso mfa nhira wo edie ba ade na wo ya nyame mfre so mfa nhira wo ye the common sense I replace prayers utie ni ye Bible say ya munnimu di ya munnima o man no man di ya mutuma di ye tie ni yo o Kristo ni ma pa biara o gine mutum so ye Kristo ni ma pa biara no o ye adwa wo man mu etua tax etua na workers ka amani benya bi die siesie ba bi eso siesie na wo wadi ye what you say but who na so ye adwuma ni nye sika na ba ne tax free mu no wo si na o twini nyina o de ko asori ujeni ye yeji o yeji sa na o twini nyina o de ti asori dem na sa ba ne ka zo ba do tax awasi wo di Ghana sika ba na ko ma na odi ye ye die ni ye e pese Ghana po sopo ni ba ya ho so ye na sopo no ye die ma o man no emu nipa edi hia me ka point atrew fact na me ka you replace common sense with prayers ye ntia ye bro bebrebe no entuma say within a short time so for be asori watch 3 4 5 years na ma ye na wa ye say damn en ka se wa ye na mo ye me say na ye say damn afa na man for start him ye ni e ba no ho na wura fi say so de wonya adwuma tini nyanse ensema wodi ma onu nyina nso o create nsamo kase se na me ya tem yo bebe no amen ka se mi nchiro abo akukọ se ne bodo ni firi na tabu ase a ekom kunu ana akroma che no yes onyankopon ye kuani se kom ni nipa udidi to na mini kuafo no was mu biere anso aba metwa mini no kwaru bobe no amajani okuafo okay. me ho ban biara enso aba no oyi na ebiara eso aba no so yi ho na aso aba bebre owie no asem na maka kire mu no nti owo na fi na aduaba no okodua ne wo so de o no mpam ye twa o to peto twa bie die na okodua me ba jo je ni ye enu ti na nei asobo ye suban ena asobo ye enye sika asobo to kasa akese asobo sisi ade akese me nkase de na o sinimi enye o na kwamban na onu wa sore ma no e pa so ka mi hu ye ka Ghana asobo ye tie ni ya ye sa asobo no ye kempen sa ase akese se ni keso mom ye mom ko ye dwuma no ye sa se kese na kia donafuo ye dua bode ye dua bankan kantanka yes ye dua be ye dua koko enti e sore ni ma no sika ni ye nyane bi tua onka na mo so nya bi adidi na wo so nofuo wo so nya dwuma bia wo so na wo tia so dem o sika o de sika eso a na de kwese baifuo adeni nya dwuma di pedua bre adeni nya dwuma di pedua bre e fa jealous I budu still before JTV the name still remain of buffo and now you say common sense you replace common sense with prayers. We are replacing common sense with prayers. I didn't do why common sense, but you better on you. Yes, and you own tie evangelist. Papa. What's one thing? Prophet Nyankaja can be brave. What's one thing? What crowd they can? What's this say? No, this is in I sorry I did. I grow. I saw them. In case I'm something yet, and cause she said time ben and come on class sorry. Me dase. Na esachi obi biala o hwe obi 4GH. Erade nshira obi biala. The legend. Adia ba ko a wase ye hye no nso. Onyankopon efere wa.
anaasɛ wobɛgye awurade di a na wode awurade kyi a ɛnyɛ wadwene sɛ mabɛdi kristo akyi no deɛ menyɛ adwuma first na awurade ne Israelfoɔ nam oyi wɔ mu firi Misraim de wɔn ba Canaan bɔ asase no so no ɛno deɛ ɛkwan sɛ ɔnam wɔn afuo onye adwuma bi a wɔ hɔ nti ɔno awurade na ne fi di wɔn ɛtɔ aduane di firi soro ma wɔn wɔde wɔn ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn duru asase no so wɔn nnɔ efiri sɛ Israelfoɔ kɔduru bɔ asase no ase no so sɛ kim wɔn start yɛ na wɔn dɔ afuo wɔn de wɔn nsa yi adwuma efiri hɔ no wɔn aduane hyɛ aseɛ sɛ baa sɛ kim no mana na antobio ɛdeɛ na wɔsi yɛyɛ adeɛ a wɔsi yɛyɛ ne sɛ sɔfo meti ha yi ɛni kwan sɛ mehyehyɛ program ɛdwoada data ɛbenada data uguada data yawada data ifiada data saa wiki no mehyehyɛ ne nyina data mde to wɔ sɛ obiara mmra ne yɛbɔ mpae nipa no bɛba saa days ne nyina no adwuma ogya to wɔ nsa yi sɛ ɔde aduane na esi so kra nkɔnkɔ ne emu nhyɛ nti sɛ wususu sɛ wodi aduane mpo si so na sɛ wotwe wo bɛ sɛ awa na sɛ wobakɔ na sɛ asɛe deɛ a saa na teɛ nti ɛma Ghana nsɛe na mmom wopɛ sɛ ɔman no yɛ yie sɛdeɛ Jeremiah chapter 29 verse number 1 down awurade ne Jeremiah kasa na waka kyerɛ nso ɔn fa nwoma nkɔma ɔman no Israelfoɔ ɔmo te babɛ ne sɛ ɔmo ma mpaeɛ ma ɔman no ɔmo tim no ɔmo nyɛ ɔmo adwuma yie ɔmo ntoto ɔmo nya ne yie ɔmo nwene ɔman no ho adwene pa ɔmo nya ntoto papa mfa ma ɔman no na sɛ ɔman Ghana di yie a yɛne nso yɛ tim na Kristofoɔ ebedi yie to ɔman Ghana bedi yie a agye sɛ yɛne yɛ frɛ sɛ Kristofoɔ no days no deɛ wɔsɛ yɛde yɛ adwuma yɛmfa nyɛ adwuma nti anwummerɛ yɛbɛtumi asom because yɛwɔ SDF o ma memene da no ɔmo kɔ asɔre Sabbath for no 7 days ɔmo no saa memene da ɛna ɔmo de kɔ asɔre saa nso na kwasi ada so yɛwɔ asɔre no bi wɔ hɔ ɔmo nso kɔ asɔre nti saa days ni mienu no yɛwɔ daytime anɔpa ɔmo nso de kɔ ahun sɛ deɛ tie nti na sɛ efiada yɛn nuanom Muslims foɔ wɔ hɔ memene da Sabbath foɔ no nso wɔ hɔ kwasi ada na sɛ yɛn nso a aja yɛn nso yɛkɔ no kwasi ada no yɛn nso yɛkɔ na nɔpa afefiri wɔ n'anwumela deɛ enipa na timi akɔ yɛ n'adwuma wapɔn abɛfie ɛne ahyehyɛ mpaebɔ wobɛtumi abɛpopi na awurade Nyankopɔn amfa so ɛde agye yɛ so sɛdeɛ Luke chapter number 13 homeda no Yesu wura hɔ a ɔkɔsa ayadeɛ no ɔbaa no wapono na bonsam akyekyere na ahoɔmmerɛ mu wama ne mu akoa no sabio na atacha Yesu Kristo tene ne mu ɛma obi a wɔyɛ sɔf panyini wɔ hyiadan mu wɔ panyini no ɛka sɛ ɛnansia ɛne yɛde yɛ adwuma ɛna wɔsanka mo ba na wɔsa mo yaleɛ mo wɔ problem wɔ yi mu firim nti sɛ obi wɔ problem anwumera no bɛtumi aba yɛase sɛ program na wɔtwe dwumadie no ɛyɛ anwumera from no nsia mpa mu kɔ so nnɔnwɔtwe mpa mu nipa no bɛtumi aba na wɔbɛbɔ mpaeɛ na problem a wɔwɔ mu no awurade afɔ odiifoɔ anaasɛ ne ba no so ɛde ayi onipa no afiri problem a wɔwɔ mu nti sɛ wɔama na ɔde days ni nyinaa kɔyɛ adwuma a ɔma Ghana yɛ ho nkyerɛ yɛ wɔama na de problem ni wei nyinaa kɔgu sɔfo so da biara na anɔpa na ate asɔre dɛm awia na ate asɔre dɛm adwuma na wɔyɛ no mebisa wo sɛ wokɔbɔ mpaeɛ sɛ awurade nhyɛ wɔ adwuma no so no adwuma no na wɔagyae si hɔ no ɛna ate asɔre dɛm nti bɛyɛ dɛ awurade ahyira wɔ adwuma no adwuma no a wo sɛ awurade nhyira wo no awurade nso sɛ nsa anyɛ adwuma no ɛnidi to wɔ sɛ fadako ɛto hɔ ma no na som no saa dako no mehu deɛ menka bi o kyɛ sɛ wagye days no nyinaa na deɛ wɔ sɛ ɔde yɛ adwuma no nyinaa no koraa no so wasa afa ɛde te asɔ dɛm ma awurade mfa ɛbɛdɛ no wɔhyira the legend hwadeɛ baako obi a wadɔ afuo na wadua wɔ no baeɛ ɛburo ni bankyɛ ne ba yere wɔ mu wodi nkuruma ne mako nya adewa bi aduadua baabi ɛwɔ sie so na bɛɛ sɛ bɔsɔm yinsia unsi mu da ɔbɛkɔ no bankyɛ ne nan no mensa yi koraa so bɛyɛ fia fuya bɛfa ɔno sɛdeɛ teɛ ɛnti ɛwɔ sɛ Christianity no yɛyɛ adwuma because wohwɛ apam dada ɛba
Yesu frɛ wobɛka sɛ atuafo Yesu ba obɛfrɛ Peter mo no and ye wɔn a owurade na yi wɔn sɛ we de ye we fama me as evangelist Ghana ye nyina wa frɛ evangelist anya sa ye wɔ nipa no bia wa frɛ evangelist ye wɔ obi a wa frɛ as a prophet am sa de tie enti ye wɔ sa jeni a ye was ye adwuma no e de bɔ man no me si dan sa me ye adwuma me say preach enti di entina me ye adwuma na me say preach na say time I was all the adwuma kwa koye me de koye wo wi a na be time no preach no so wo ho masa ko preach na de waja ni nyina de te aso de mo a Ghana be koso wo be su se o ma Ghana mu ayeten ti na na de mo so kwaje bosia na ba e bia de obetimi abo ti ja be ne se no se na na de kwaje bosia na ba adwuma bi enu o so ate odi me ura ti de be ya no ate na say wadi ura du ba bi sa wa se no so fu wa say ne se na kwaje bosia na ba adwuma be ro de be ura mu se mu nyina mo ti aso de enti cathedral na odi be sia sa na tie so ate wadi be ura du ba because we say mo money ji aso re which is not wrong but you say don't replace common sense with prayers. Yeah, the common sense. Are there common sense? Yeah, the prayers are better. Mama nka we na papa yimlem prophet mlem. Wa koye fasting abon pa say urade mpese o ma medwuma. Ma twa application e de aba akototo. Ma fele forms. Me de akototo baabi say ye fa me. E no wakodi mu ada koye fasting akobọ mpa ye asere urade. No wanya. Wanya adwuma no. Ya fa wa. What's that empire boss? There is 21 days fasting and prayers. What empire boss? Na obi a we nurse. I was a okwa adwuma ko hwe yale for. What empire boss? On kwa na de o yale wo mu wi. Papa. Prophet. Ozu su say mo na mo ya ma sa de we nyina ba because enne no wura so dem na no. Wo wura so dem no. Me ba so dem say mo problem no. Wo be yeye, wo be kwa abrochire. Bibia de na kwa na mi be hira wo be ye ozi. On kan chen say pa adwuma ye. That's it. I say that bia na ayana Ghana for asofo no bomba ye hye nkomo so aburuchire. Adentia. Abrofo no de madwene ye adwuma. Omo de madwene ye adwuma. Omo de ye adwuma. Omo say ye, omo so na mi o. Yes. Ya no bi mi ka sa abrofo nso nyankopon na ho ye misere. Yes. Tieni yo. Ye sofo ho. Bebrebe e de ya tin na ye nyamedwuma. Nyame ho ho ankasa enya adwuma wo mu. Yes. And then make us because what to say what go school we when you anya aban bia adwuma ma no. E dey say nyankopon bo no na ne ma me fi asase da no otimi bobo structure si wo dia obi en factory obi en company. What you say? Enu ne de asofo bebrebe num binum trim. Ma me nka asem kire wo. Bible so dey ruade asem no kan ruade asem. Asem no okay. Ene ma dine na nyame pe. The person nipa hunu say ye wonyame asofo Ghana. Ade wa prosuma asofo nso Ghana. Yes. Enti hwehwe be bia wokọ. Ba asofo no ba. Tie ni yo. Asoma bi kan me nye bra bo mvuro bia ho. Na wokọje no he. Me kwaje no ho na ho ne mi kura mpo a me ho o ma hu me mo kate ma me bra bo na me ntebu ma no. Enti mi nsi. Yes. Mada me ba bi me bompa se ruade adan. Wo yi ni ma we kire me. Ade na me kasa. Ye be kasa nyina ne se ye nuanu ma sofo ye nhwe ye nyina ye ma ya dwenye baako. Ni entrance wu se ye di ma o my Ghana bro. Ye di o my Ghana ye di na bro. Adentia. So o my no members no mu bi anase no. So o mutimi ye nnwuma. Wo sofo bro be disi u be ye atede wu ni. Ya me bo apostle Kantanka, me bo na ba so pa wate asore. Ba asore no wate na family. What you de sorry money nyina say afu no mo ye wi a enye se ono na ebedi you wo ye afu no ne sorry mana ne sa akọ no mo akọ harvest omu wi a wa wo pem no udi bi ko fie do pe bia na de ko udi bi ko fie wo wi a de omo beton no so o ma ye ne percentage wise e de amemma man sorry man no enti oba sorry no o yi tight a o feel happy ura Kantanka apostle Kantanka sorry de ma safo edi safo no a dog so hard to the sense obi a wo ma be 10 oba de safo a be ma de safo we obi a to papa ni di e be de na papa no onyini nche the reason is the man we are passionate edimpa
eye cha hunye esu kwabrani akotena so dem wa di correction na di atokas be 100 egu na so dem ene sorry mani siapeni ene sorry man de me yasa asofo nketo no mu di akire no ene omo sorry na omo teta joint na omo de sofo no omo de se no because sofo ni be kwa aburichire a ode otimika se papa o kwa ya family madam fu eka hoko no de ne ko na sofo keto na odi ni na ase ne mpaboa awia ma ye very nente sofo panini de olive luxurious life be sofo keto na omudi o manase no they are suffering sofo wakas be 10 egufie sofo keto na odi ni na ase na oni ho na ona be bompa ye ko he be nyina sofo relax ya mo enze ma papa na be kan o kan 30 minutes na ko relax na kwa brane truth onye truth problem o yare da wo sofo kura mura no udiemi nyame ben yesu ni yesi nyame ye onyame a owodo owotema nanso yasofo yi yemisa se odo ne tema ne ne wo ana my passionate with this you know because the echoes wo man yen Christopher no we are impeding progress yen timi fa blame ni ma his excellency dabi yen timi fa ma no anya onu a se the manual yen ade ne pushi ade bi e be pushi it out no eno na president wo hwe no odi so wa hu no se ye ni je Christo so mo do be sikatidra kakraka no de amamo na mo kotra so de mo na me yiri wi a ni akobo bosi ene Ghana se ye krabo de ye krabanchi ye krabi dia the only thing na Ghana yetimi export ko obi man mu e jimie hwe social media en kwasi asema ye wo so the only thing na yetimi export ko ne se even minister say ekuku dam mpanifo etimi tena social media no ye TikTok eno ko ani timi ko ebede no my Ghana ayeyi prophet ma hwe ya meka na be host madam ene me raho because omoye nyankopon de bibia ode mani nipa ode amaye yes oman we etimi kokobo be se wo bi man so abrasa man na ye ga pade e won woni bi mibusa Dubai broni bi asem was say when you have a good leader and you have nothing you have everything but when you have everything and you have bad leader you have nothing yo asema o kan was say so good leader na woni hwe kura wo bibia ba wo bibia na woni good leader woni hwe ene na me ba ba cheche mesese se yes o man ni nyina no a Christian dominated country next say o man Ghana a Christo mind dia na a Christopher na edi ntintima wo ye musa say ye leaders na Christopher ye leaders no ye bu ye chichire o man ni ya na ye de odo na yi na chichire ni ya na nka sorry me ku cruise ke bubu de akoto bank and support my met asapana me nka chono me mo so ni di yes ene de tie or support or sponsor my bet nze chacha tiri yo abra sorry man go sorry dem wono obi de ye wotim ye tu no oda barandem tie sorry sike fa ma sorry ba ene de obi na kana bi wo kire na bi because me tie se ma sorry banya ho to a me wo freedom odi onim de me tie yes ono mo twam na bi obi ni me anya requirements obi be ba so oni me awo de omo mo twam mi mu hwe ewiase so wo ahonto a uni problem yes ade ndem ka so wo ahonto uni problem wo ye sofo na wo sori ma wo dwene won ho na wo fidi wo mu yie na wo mo ni ji a onyame wo bless you o mo mani ji a onyame wo bless you sofo we dem e ba so sofo see yen Bible say yen twa tight which is tutusududu they say Monday metaso dem Tuesday metaso dem Wednesday metiaso dem Thursday metiaso dem Friday Sunday ni nyina metiaso dem tutusududu mentua amafoma na mpacha won fomo de ntia me se won fomo ye no se sa wonya adwuma ana ukotu nyankopon asem a wa twere se de adwuma a wo ye no enu na wotim dudu eso mfaso no na wo chem du na adi mu baako abra urade yes na wo sare a wanya adwuma ebi kra wo ba sare bi woni skenti wo sa be fa fom na wo se esu ebo nyame dua kra edidi nyame atem
As a mechanism, Crophobia no more bonfire. Say back on a new Samasa, Sinyaco for me, domain water. Sinyaco for me, domain water. Ebini. Oh, over to me at last, if you overcome some food, dear Tierra, they say. I dare crown our bressa, I did not be bresse, or sofa or tete. Me pacho. Obibiala or show Obi for GH. Nyabotre, Tanase. Jina home. Sir, Tamania, mamma, ya papa mo dofu. Mu ye koko fu na oye na se odofu ni fofora na ye de banche bode ya twetwetwum e de asisisisim na de koko no nso asisisisim tie nu se koko ni nyini no na ye no ba ye na aduane no aba ame ya nya eno ansa na koko no nso aba o se de aduane ne di nkakrakra de koko no ne ya papa timi wo bi edunum obeti maame ba ko di maame dunum na se aduane wo ho onya bi di papa wa ahoden ene yentimi no yentimi nya yenya aduane ni mese yes hwebo ofra kura na obenya di ene no unya bi o nti wote wo se ahokyere wo ho hwe kokora na wo ho ene bi ni wo ya di adwene bone abo spray asani nyina yewie ye no yase ahokyera wo nti ene utimi sia maburu ni bi wase me de ma wo atu o aboro so kra ne 3 ba o ma me wo ka asem no wo to so so wo to so sen edunson eje be ntra ye mpa adwuma menka so mpa bro e ya adwuma ena wo mpa so obedo afuo na nya me yayi wadon benya banche aton body aton intos cabbage fuo obeye no ena ye nye yede ni nyina akotena chacha praise answer na prophet kasa no wo kase my bet ana asore ni bi sponsor hwe ma chacha fo no enya wo no mkoje bosen ho a sika na da ho mo am sika na se mo de cha ko to bet na no mo boaboa no ana enti ye answer ma ne ye mfidi won se ye mfa asore sika mfa nhwa asore ba ye de yakwa kogu bank ana chacha fo no koje ede be man kora ne se so pana so be to tata na wo take asomesi bo wotimi sa se ba mu a me ma osika se awon de atie na ye ya France Christianity ya na wasi yedi ye e wa asase ne so no ye nyankopon brese asase di amaye no ye ne yete Ghana hesu ye sofa edebe ntra ya ma asafo ma ne nkoya adwuma enti ususu asafo tight say na asafo ba ne de beba wamfa amaso anu mamuna na no so bi ka se wati program wati se ensafo ba no de no osusu no amasa masa emma gomande na wode week ni nyina masa dobo bosume me so bi ye 40 days sai na ususu aya sai na ususu se scan beba masa mo bobo kada e kan de bobo pa because se wonya adwuma na wode ni nyina tia so de won so wadwene ne se eye scanti na wo ye wanya se bi obi beba na wanya adwon sa kire o eye ska tata boy my issue yempe 2 days for 2 weeks fasting prayers bi moy e be bia be fine no ma ko hyehye am sa de atie prayers o be kona so fo difufu amen no be ai tiawo oh be a company na tiawo go be a try enti they got a twist for enti mesra bro adofo no obi fo DH ahwefo a mo hwe na mo use mo bundle na yesra mo ada ni kura ni Yankopon nim so se wi o Kristoni a nya abotre emfa desi ni nyina kwatra so dem mesrew wo de anwumesole kobi ne bom pae o kwasi ada na memene da fa kwa asole wo ti ase fa ko sunya Yankopon hunim die because asore dem na yakwatana no enye ho ne yekoye yewu yekosunya nyame hunim die ho ne yekosunya no ne de aba bebobra Yankopon so ye dey Genesis wase de edika na urade bo soro ne asase de atoso mienu sei no ye woti ase ofrefre ma han bibia timi bai bla na de na wode wodi desi ni nyina kwatana so dem adan na wodi desi ni nyina kwatana so prophet nkaje na me wo so pa okay mo na mo man ni nyeye bubi say prophet for mo na mo man ni me kom se me kwa brochire be 5 be 20 years ni omunya wo so miasi to say kim o kwa brochire ta out to there
fear for by 4 years. Adem. That's it. Prophet. No me bro. That's it. Yawo kanudika. Yes. Because on my own years and is odi unu. Yeah, man. How man ira. Yes. I mean girls am jiro. Oh say ade ba ko ma hunu Ghana an say. Bebrebe church dey come ya. Tieni yo. Bitiu. Asofo bebrebe omo title di nkan e friend come ya. Uye di preaching. Uye onu say o friend hu odifo. Any nkom sha o sha. Onye nu hu be free ba. Yes. Tieni yo. Because Ewurade ase mameti ase se. Onyankopon enye bribi. This is what they are actually deep for. Yes. Abra Ewurade na di tire me no. Me try say me yen one analysis. And say me sua ho ade. Yes. Ade na Ewurade me nye. Ana o tire me me nye. Die be nti ana Ewurade akasa. No ba ka tire o man no. Na obi afafo afrem say ade na wo so fo wa wuru ade na ongobo ho ba nye me dwa no. Ewurade akasa wie ba ka tire o man ba wie. Yes. Media is a mizanko trainer me na se. Ma ko tie foforo dia ba o man no. Na se ena difo ya ba ye so adifo ya ba yi. Mo prophet for no prophet. Ye difo yi. Ah, ye di komo ye. So what no vie. Na ne yire taka no beta kra sore ba. Ye bo bi ra kwa ba. Yes. Me se enu di so ye sofo. Na se usu ye odifo a, bebre me na difo. Yes. Bebre ye odifo. Odi. Oh, bebrebe nye difo. Enem se adifu numa no. Yo adifo. Ye ne yi sire wo. Yes. Ene odifo. Enti atiedi no, oye odifo a mansanka abotum. Oye odifo a no aben. O ti ase. Me da ase pa. Enu ti bebrebe na ja o majuma to ho. Anu do wura adifu numa no. Because ebi so yami. Uje. Ebi so yami. Ebi so tutu etache maso. Yes. Ebi so hwi esirem. Yes. Eka. I know the next time you be ko sa bom sirem ni ene ma ensunsan so anipa benya no wo nyina no ye be ko because obi tika se wo de nyankopon di agora wo de be che wo de honkonkro di agora so wo biti be gina wana me bra ho yas nyankopon ya kire se honkonkro no se ye wo problem ho bet ene ho ne ye kakako ye friends evangelist they say ye bre ne ya be enti afutu be na ade be ma a Christian mind Ghana a Christian mind ye di full asofui most often uncle for palm de blame me mom be prepare prophets because we na pe ye program no more because e di no and offer poster prophet ne do so sen evangelist papa me da say na afutu kakra me de ma ye nyina ye ho ne se me ye evangelist. Yes. Ti se me wa asafo na se amanfo oba mani beje se amanfo oba na mum nyame ba bia nte niye uyo kristoni a o metena ho kirim nti tena o metena ho kirim o prophet bia ka kire se ni kwase won kire na ye no kure na ani bo adwuma fa wonsa eye adwuma adwuma a wo mu no hwe na hwe ni ye because Luke chapter number 3 verse number 12 down Bible say asrafo no ba Kristo abra na ayi boss Yohani o be sa na se owura yanso anya dai ansa omo pese John ebo o masu yes ansa na onipa nso boss na je so asa kira wadwen yes wase monyu obi akakai de moje no monye ntra de ye twa de ato wono so wow mama makatua ensomoni sister brother company ukowura hunim si yaje 1 cedi boso me so 1 cedi ne yede ma mesrawo enkogina ne nkowia de enko kase company no ene wo makatua sa hunim dada ana ojitum ana akoye so hwe na seskani so enka tiri asambone jai cause woni ni di ano eto bio hweye enkodi me safo achi me safo asese yes days ni nyina ya mfamra ye week program na woko program ni wie obetena fia besu obedidi nyame atem ana me maame a wote fie no waye maame nya adwuma anye me paacho minu abrante mesrew enkosu enkobo maame be ya na papa be yi
yesu se anaso onyankopon bo ye de ba asase su ni se ye matra asase so Genesis chapter 2 verse 15 was onyankopon de Adam ni Eve kodu edi ntro so omo no na omo nwen ho ado ye de a adwuma what dey say nyame de oba asa bedo wo se tentam pe bang banja me pesa mba ye doctor won so ba so ba ye farm bla na bedo enti me sraw emmese wadwuma de enti a purpose interu ade do ba ye no enno ti sa wo ko difo no wo cancel na sa wo ko papa erade de mba asa ma ye dai wo be doy kwame ensu kona kodo wate obi beton meko kona koton o meko na numu ena erade be fa so hira obi aton dua sokodua ya se ye dua eye sokodua ye dua ya so papa wo de ade protosi dan na den na wo de okotena so dem na fu abesu na wo na bia wanyini wanya 97 years 98 years na ni tiri modwini fita wakwade nchacha ma mi nyina wanyini de wo baifu mesraw hwe huye na so hwe hu su ye na wo ye udon sa ye adwuma Awurade be sra won sa na adwuma so e basa mpa ya ye body ma no Awurade nyankopɔ behwe so aboa na won so de oye nyina timi ayeye Awurade israw na onya okese o Yesu dinim amen mete obi biala wo obi for die ni titru obura kobi ya dala tabako pe wo tintintintim mfidie Awurade isra no pa wonya ne kese na won tren ni semi na wo kan root mete yawo what's and the prophet nyakaja o last one that be futu be na de no me da se me ne kasa no ne kasa bi ya me de I'm so happy today yes na o ka bi se ye ma me bi anyini ne nyame ehira no na wonya ne nkwa nyina amen no na abrante ti se bi prophet for na ti se mo no ya baka chen se ona na wati fie ne na yew na ne real visa wo so le wonya adwuma no bible nso se nya adwuma ne di what you say yes enti what dwene kira wo se adwuma be na ye ya open wa biani adi what you say yes wo se aban ni mi adwuma na real visa wo vigile ukuro mo na wo firi no atase da wa da so dia banje ye yes real visa boso district na firi no okosa ukope ba bia ye fu okura be na bi yes ujeni ye obia pe ho adwuma ye so simple work asan divorce kwentia ye musuo yes me da wose me timi ngan bebrebe na me kan temi ni ma sofo ye sofo ne se yan kan ya mitiri mu ponchire nsore man yes eno ne nkwawo yan kan ya mitiri mu po ponchire nsore man yes na no na Awurade be pasuro ahira yen because obabe kwati kwan so aya ade anya sika yes na Awurade nhira ni akire ehu kra chen obi a wakodi aduro na aduro ni tata no yes tie ekwan mi wo wa tiri woni pa ni so die na wieye honi asem mi kema jawa ko obanya nsanfo ibuni be enkana asem Awurade nhira obi biara ohwe yen Awurade nhira sofo a omonya bre ene ye hia gbadie so ni obi biara onya bre ewo OB4G8 TV me pachao ye be shew nkran ye be boa o se u Kristo su be wie mudi yire wo ye adwumaden ne be si ye Awurade go bia amen me tia obi biara ene mi amedofu ba ko pe ene pobi ene mi ameba rose be bia o bia amen amen dia na ha de dwumadi ne be ko wie de next men of bofo ba ko pe men evangelist Apenia and prophet Nyakaja in the program. Me cameraman ba ko pe pobi of Poke TV. There me come say Poke audition chenche no eduato den na enche ya the date ne ba to na mo hunu ti me de boa wo sie na duru wa wan ka chi na me say ka say subscribe to the channel OB4G TV. Uri a ko Poke TV so kokohwe mami esi no na nema pa wo obehwe bi de to. God bless you and stay blessed. That's a name. Bye bye.